Yesaya tiadusianum. Meda me ho so metwen wona a wa misa mechiri kwan no. Na wona a wan hwehwe me no, metwen ni sanka obi hu me. Me kan se minie mi kire wo man a wa mu midin no. Me ban me nsem da nyina me kire wo man asobrachefo. Wona a wonam okwan a enye so di won adwene chiri no. Oman a woyi mehi menim daa. Wo bobafo die ntro mu. Na wo hye nuhwam ntaya aso. Wotenatena adamene mu de dankokoam wodi prekonam na echiwade enkwan wo won kwansen mu woka se twe ho nkame na me ho tesere wo no yenum ne mehwenem wisie wogya ederida nyina hwe watro no wo manim merenye kom na metua soka ane metua soka egu won kukum meka momu yode ne moja no mamu yode abomotu asoka Awurade na ɔsɛ sɛ wahye aduhwan wɔ meposo na wasopa me wɔ nkokoɔ so nti mesusu wɔn akane ne yoye no agu wɔn kukum sɛ Awurade sɛ nie sɛ de insan babube aba isamu a ɔka sɛ ensɛe no na insura wo mu no saa na me nkoa ntimeye na mansɛe wo nyinaa na meyi asefo afiri Yakob mu ne me bepo sudifo afiri Yuda mu na wona meyi won bi di so na me nko atena ho na Saron bedan nwenkuo edidibia na akobo hwa no aye anantwie dabia amane man a ohwehwe mechiri kwan no na mo amugya Awurade na mo were firi me bepo kronkron no na mo to pono ma siade bosom na mo hye mfransa nkuru ama ma hye bre bosom no me nso me de mo bema afena na mo nyina makoto amayikum efiri se me frey na mo anyeso me kasai na mo ntie na mo ye die eye mani so bone na de mempe na mo yiye enti sɛ Awurade Nyankopɔn sɛ nie hwɛ me nko abedidi na mo de mo bedi kom hwɛ me nko abenom na mo de mo bedi sukom hwɛ me nko ani beje na mo de mo ani bewu hwɛ me nko ade akoma pa betu ahusie dwom na mo de akoma mu ya betim na mo de honhom a ebubuo asuyo na mo beja mudin di aye ntanka ama won na amayi won na Awurade Nyankopɔn bekun wo na wato ne nkoa dim foforo na amade ohyira ne ho asase so no ahyira ne ho wɔ nokoradie Nyankopɔn mu na de ɔka ntam asase so no de nokoradie Nyankopɔn no aka ntam na won re befiri akane amane hunu no na ehunta afiri manim na hwe merebo osoro afoforo ne asase foforo na orenkai kane die no na eremma akoma mu biu na emom mumma mo ho nsepe mo na muni ahusie daadaa ade a merebo nti na hwe merebo Jerusalem ama no aye ahusidie ne man ama no aye ahosepe na meji Jerusalem ho ahusie na me ho asepe me man ho na orenti esu ne ntiatiemu wo mu bio worenhu emu abotafo wa ne nanware bio ana akokora a wanwie ni nedie na abranti beji imfinhia wo ha ansa na wo na odibon yeni a wadome nko adi mfie wo ha na obesisi adan atene mu na wayeye bube nturo adi mu aba orensisi adan ma obi ntene mu na worennu ama obi ni na me man na beye seduana na wona amayi won bedi won sa no adwuma worenyo adwuma yehu na worenwo mama mpechuwu efiri se woye wona Awurade ahyira won asefo wone won ma na wonya mfreye no meje so woda so rekasa no metie abodom ni odwama bedi difaako na jata wiwura se nantwie na owode dotie na ebeye ne duane orenye bone na orensei adie bio mebe pokronkron no nyina so Awurade na ɔsɛ